Nnuanom mummy nso bibi mfa Ntɔn ho. Akanfo Ntorɔ anaa se Ntɔn. Boni fita beka se father's deity. Eka se Ntɔn a, Ntɔn ye agya bi bosom anaa sunsum ekata ne maso. Ye obosom prafo, ye obosom twefo, ye obosom muru, ye obosom fifo, ani obosom sikafo, ye obosom akonfo. Ye nyinaa ye akanfo Ntɔn ne binim. Ye besua de aka atoa so. Na mummy nso bibi kakra emfa abosom pra ho. Bosom pra wonda ne wukuada. Wona krabo ne odenchem. Ochiri afase anasa akokofufu. Bosom pra edin a wotade to won ene agyeman. Echamfo, amoako, asare, boachi, owusu ne ochire. Wonye so ne ya aku, won asu ne pra. Enuanom ye betoa so. In next video, bosom twe ene bosom muru. Medase. So nya bre etie me.